enti enanso awurade yenam awurade asem so echia obi bia ye nche ye awurade asomdwe nka no agye so amen awurade nche obi bia UCG abroad friends of apostles mo amo nimu ye mo amo me asori bi nyina mo tie yen universal my friends of us kosi nkwala so branches ahoro nyirara echeche obi bia na nwumre na nasempa eba no odofo ye waso ye na tie topic no wasi onipa nkwa ye mframa onipa nkwa ye mframa na saadi ya tate pa na me kyerɛw de nti onipa hwen etua nanim asa wuti we so bi so hwen mienu ka tum te kuro no so mu dendende a uwo mu ano no ya behwe de nti a onyame se nipa nkwa ye mframa enti sa wono masase so na ye gidigidi sa wo no mene agiman o ya mebo waso mene na wo nsase wo pampan a just a minute pe eno nyame frɛ nipa twen ne mframa ne frɛ ne mu na me pesa me ma obia tene wase nnese onipa wonam a wahoɔden ne wonsam wahoɔden eni wonsam wahoɔden nyina wo nyame nsam uja wrestling for na da bia meka na boxers a utu so bitimi ma obi so koso no na hwefo mpu best no onwi but owo no duru asa be fa na konso a just a minute pe na mframa na filimu no ko en me pesa me ma obia tene wase se onipa nkwa ayam frama yanam ha nyina na according to Genesis 2:7 pacho munti aye papa Genesis chapter 2 verse 7 wasi na Awurade Nyankopɔn de fam na tie nwunu onipa wa won se quotation was obasha no nso a kamani beje pa we na me ye hunu nipa bobia de nti ane na masase su nyina aye yeo aye anwea clay dote onyame de fam dote o ana de nwene nipa na ohu enkwa home egu ne hwene mu na ohu nkwa home egu ne hwene mu na onipa ye okrati asefo onipa be okrati asefo pacho se ohu nkwa home ne gu ne hwene mu etu ohwin na tua wa no ade ti onipa ehome fi efa ne hwene mu ehwo ne wuro nyame bom frama ne fai ene ko nipadua nu enti won so no kidney liver akoma ane ne mane moja wenu nyina no ni nyina ya adwuma wi a sam frama na mfa hwene mu ama onka nipa ho waza senti ohome nkwa home gu onipa hwene mu no nipa be ya okrati asefo enti yesho a Job be kasemi tie ne pa Job 27:3-6 Debacho Job 27 verse 3 wasna mahome nyina edaso ewo memu Job say na home nyina edaso omu sade woteme nkan ya wa home daso omu itie o wase na home nyina edaso omemu na Nyankopɔn ahome edaso ewo mehunu mu ti nyame ahome edaso ne he ne hwene mu tie o nyame ahome daso ne hwene mu ampa mano arenka amumuyosem ene sa na tia before so bebie na no wo dwuru hu ye pa unu de to aga sa because Matthew 12:36 tie Matthew chapter 12 verse 36 no me pacho Matthew 12:36 no wase na mesemo se o ka kire me no wo se asemhunu biara enipa beka no asemhunu bia nipa beka no obebu ho akonta atemuda na wonsem so na wonam bebu ubem eti asema befiri wanu aba no nyame nam so bebu ubem na wonsem so na wonam bebu ana nam asema befiri wanu ba no so ando asema bu fo eti Job se senkwa ho me wonu hwenu mu dia ti aye Job 27:3 tie wase ampara mano arenka amumuyosem se kan phrase 3 no wasna mahome nyina edaso ewo memu wase na home nyina daso oni mu na Nyankopɔn ahome edaso ewo mehunu mu na home nyina daso oni mu na nyame ahome daso oni hwenu mu ampara mano arenka amumuyosem o mana no patrin kwaka mumuyosem na metache ma arenka na ada asem ana so be obi azan pa so be na no ada obi enti maame papa enkwa home wo mutrim brother sister ada na ya zan sa etu da so ya zan de wano da nkrofo agi nkrofo sika ebon nkrofo apo ehuna nkrofo wo de wano ene tie Job so no de nyame ahome wo ne hwinum no eti se nyame ahome wo hwinum a udbi mfa nya de opel meshes da ho tenia pa eti se Job aka we ya kyerɛ de a wasna metache ma arenka na ada asem metache ma nka na ada asem empale ne se mebu mebem empare ne se obeden obebu mubem obebu ne ho bem merema onyi me mudie emfiri me ho enti o ma Nyankopɔn mudie emfiri ne ho ede bekɔ akosi se megyaa mu kosi so obeden obegyaa mu wate enti Nyankopɔn twemframa no fa hwene mu a obegyaa mu
enti aha na mepasa mo cho enti obeka se mu Isaiah 2:22 udeti Isaiah 2:22 Isaiah chapter 2 verse 22 no wase montwe mo ho emfiri onipa ahome ewo ne hwini mu no ho wase onipa na ahome wa ne hwini mu no montwe mo ho ya dai emfiri ne ho efiri ne ho na wobu ne dia nkura na obu nipa de ankura ada ubu nipa san ena ado wura hye nipa mu yes wagye nyame kura ho ena ado wura ko hye nipa mu wase two free nipa ahome wa ne hwini mu no na ubu ne de ankura enipa kura ye de ankura awoda otimu ana nyame afra ne ma ne ko na wudo wura ko hye nipa mu sa asuma sese asore kura wo se obi se o ma nkwa sore wudo nwatu nipa so ani adwene ho kwachiri no nyankopon ase aso kwa bugye na mensane apo na menkyekere mu na hunu de ase otu anamonsi edu Job 33:4 tie Job 33 verse 4 wasi nyankopon honhom ana yo me eti Job se onam ho nyina no maame papa bra unso nam ho nyina no onyame honhom na ode ya wo na otumfo no ahome ana ma me nkwa otumfo na ahome na ahome gu hwene mu no ere na hede e ma nkwa se betumi ayi ano kire me ebetumi ayi ano se me boa you ano kire me siesie ohom anim you ano kire me na siesie ohom anim na siesie ohom manim sori gina hwe mensum ye nyankopon de ese wara Job se onu so ye nyame de atesa wa o anwumomu ana oti mi nso efriye onu dote mu ade tete ne ya dai efriye anwumomu ne ya ti ne friye hwe enti hwe me huhu ari ntu wakoma enti hwe ne nipa huhu anya dai entu wakoma emme nsuro nipa suro nyame mom nsuro nipa emme nipa huhu ntu akoma na me nhya so ari nya wosuduru ebise onipa se wo hyaw so a ema ne nya wosudududu eso no wo no so ya mframa na wo ne hwenem onyame twe mframa nsasi a wo da ho yes what I say enti ma wadwenya sharp na ma wunya musum nsipi na onyankopon se menka josa enkwa homen ewo hwenem ho a no betwe mframa no so afa what I say enti ade yesua de pa entitie edu anso se onipa ubudi de ankura Psalm 146 verse 3 Mebacho Psalm 146 verses number 3 mebacho say momfa mo ho ento ahemfo etu se ahemfo kura no ahemfo momfa mo ho ento ahemfo ana onipa ba enkwagye biara aninimu so onipa ba enkwagye nim no emfa ho nya de ento so ne honhom efriko ne honhom na wonim no ebetimi aye de efri akọ na osane kodotie mu honhom ne firi mu ne mu kopa onipa no body no yesa kotutu fam na ko sha ase obasa kodotie mu eda no wara ne tirima oboye ayira eda no an onipa na de ho to no so no ne tirimu pa oboye ne ya da ayira enhyane de Jacob nyankopon ne boafo enhyane wo Jacob nyankopon ne oboafo de ne da awurade ne nyankopon so enhyane wo woni da awurade nyankopon no so ono no yo osoro ne asase ono no boss ne asase epuni de omu nyina ono no okra no kreda yes enti hwe ono mom na fa awura hye ne mu na som no yes what I say enti nipa enkwaje ni mu no emfa ho nto no so what I say na enkwa no efiri ne mu kwa o se akodotie mu da no a enti na Job 7:7 no wase menkaa Job chapter 7 verse 7 no wase kaisa menkwa ye mframa what wase menkaa wo se nkwa na tumu ya dan mframa ti de odi ikacha ne ya dan mframa de odi huri ha jom mframa de odi tumrika mframa odi boxing mframa odi kwadwuma mframa odi da mframa na odi asoro mframa what yeah wase menkaa jo se nkwa tumu ne ya mframa meni wure nsa ne hunu papa na so ka nsa bubu a wani ne tua no uhunu ade a ye papa bia biem de ohume no eni ehumi biem obi ohun sa wo da ho no ye kosie wa onipa ko no hu biem wani tua me wani tua so obi photo kra enso na meni ho ne nipa ni ho se de mununkum sa na ekro no se de nso mu na ento na te ko no sa ara na de osane kwa asamando sa no bi kwa asamando no okwa wonsa anya da e ma biem owre nsa ne mani fie biem amani fie obiem na tena bia re huni biem ba bi ote no obi anya da e huni biem enya sam ketwa o asam ne yehunu sa na yebuhunu nkete no enya sam ketwa o enti onipa ahome ni befiri mu akọ na ahome ni firi mu kwan enti asankafo 12:7 be ma ya ansa Ecclesiastes 12 verse 7 wasina dotie asane akọ asase se de tie kane no enti onipa da sane ahome ni firi mu a dotie ne de automatically abasa akọ asase asese de tie kane ne pepepe nyame tutu ide ye dotie no ade ye nipa no na honhom no asana ko nyankopon ode maaye no nkyɛn honhom na ahome gu ohwene mu no efiri ohwene mu pe no nyame twe a esa ko nyankopon na ahome gu mu ne nkyɛn yes na nyame suma ya sumu o
asɔre a yɛkɔ yɛtaate a yɛtua o afɔrebɔ a yɛbɔ ɔdɔ a yɛwɔ mu yɛnua o yɛyɛ adɔyɛ o mesi etwadeɛ baako pɛ sɛ onipa bɛka ne nsa yɛ dɛ tenie paa etu obi ka kyerɛ sɛ kwasi buroni de ba abra bɛdaadaa ya eti deɛ meka nso yɛ buroni ɛyɛ nada wei yɛ nada dɛdɛ no kwasi buroni de ba abra bɛdaadaa kwasi buroni na ɛhyehyɛ nsa nneɛma yi onyame na ɔbɔ no ka ho asɛm a deɛ meka nyina yɛ nokorɛ nso so obi de ba abra bɛdaadaa no anya obi na adi n'akyi sɛ common sense wow common sense for what common sense one common sense eti tie na meka kyerɛ no no common sense one common sense no ɔno nso nyame bɛtwene deɛ nso afa no hwenem yes wata sɛ obiara ni wɔ bɛkyerɛ mo ba wa o na akɔgye nyame anim a deɛ ɔkekaeɛ no wo nsam so na nam kɔbu bam ɛnam wo nsam so akɔbu fɔ enti ɛmpɔse nnipa adwen ɛndaloto nnipa adwen na mmom me deɛ mema woahunu sɛ onipa nkwa firi ne mu a ɛkɔ akɔgyere nyankopɔn anim nti na ɔsɛ it is appointed unto every man to die at once and after death judgment asɛm da hɔ what is enti Paul ka sɛ mo 1 Corinthians 15:40 1 Corinthians chapter 15 verse 40 was afe ɔsoro nipadua ahodoɔ ɛwɔ hɔ tio enti ɔsoro nipadua enti na me sɛ nyame boa wa na uduru soro hɔ a na behu sɛ asoro abɔfo te enti asoro nipadua ahodoɔ wɔ hɔ na fam nipadua ahodoɔ ɛwɔ hɔ ɛna fam nipadua ahodoɔ nso yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti asase ho sɛ nipa deɛ different ɛso bi nipa ne sɛ ɔmo sɛ koraa slants difference bɛba wɔn sɛ asoma sini onyankopɔn ne ho yɛ ho kɔi na fam nipadua ahodoɔ nso wɔ hɔ ɛfam nipadua ahodoɔ wɔ hɔ ɛsono ɔsoro deɛ n'anim onyam ɛsorofoɔ deɛ no ɛso animonyam akura wɔn ɛso sorofoɔ no animonyam ɛna ɛsono fam deɛ ne deɛ ɛna sono fam animonyam obi a wɔn ɛsono famfoɔ deɛ owia animonyam nko owia animonyam nko ɔsrane animonyam nko ɔsamo animonyam nko nsoroma animonyam nko nsoma animonyam nko na afe ɛsono nsoroma mmaako animonyam ɛna yɛkyikyɛ nsoroma mu a onyankopɔn hyɛ da nsoma maako bi ɛso bi asɛ de n'animonyam teɛ sanso ewufo sɔre ɛteɛ no saa na ewufo sɔre ɛteɛ wodua no proyam yɛdua no proyam yɛde nipadua deɛ de hyɛ fam ɛbɛporɔ ebenya ne deɛ mprom nanso ebenya ne tesa deɛ mporɔ da wodua no deɛ ɛni anidie mu yɛdua no deɛ ɛni anidie mu ebenya ne animonyam wodua no mmerɛyɛ mu yɛdua no mmerɛyɛ mu ebenya ne tumi mu wodua no ɔkra nipadua yɛdua no ɔkra nipadua ebenya ne honhom nipadua sɛdeɛ ɔkra nipadua wɔ hɔ no sɛdeɛ ɛfam dɔtɛ ne nipadua ɔyɛ ɔkra ne nipadua wɔ hɔ no saa na honhom nipadua saa na honhom nipadua ne yɛdɛn ɛwɔ hɔ ɛne honhom nipadua ne na nyame hom gu wo mu no o ɔtwe firi wo hwenem sɛ kim nipadua na spiritual ɔkɔ ɛkɔgyina nyame anim atamu a ɔkɔfɛsi enti tie ne yɛ papapapapa enti onyankopɔn consideration mi na ɔde ama nipa o enti wosese bɔne a wadi ɛne nkɔnkɔnsa a wadi atoro a watwa adwaman a wabɔ obi kura wogye obi yira wogye gay a wayɛ lesbians a wayɛ na sɛ ɔda so nenam ha yi kɛkyɛ a ɛnkase wabin o to so far says so pam because Job 34:14 was say Job 34:14 sɛ ɔgye ne home fa hwɛ onyankopɔn sɛ menka just ahome na ɔhome go hwenem no ahu so ɔgye na ade afa na ɔtwe ne honhom ɛne na home ɛba ne nkyɛn a na honhom na ɔhome go mu na mframa no ɔtwe fa wo hwenem na ɔtwe na ade kɔ ne nkyɛn pɛ a anka honam nyina ɛbɛgye mu prɛko ka nipa nyina bɛgu atwans tete honam nyina bɛgye mu atwans na onipa bɛsane akɔ dɔteɛ mu enti home ne firi nipa mu a onipa nyina bɛsɛ akɔ he dɔteɛ mu you are going back onto the sun aha ne major point no enti ahome ne wɔ go pia mu no ayɛ de nam no mepacha home ne nya wo dia dɛbe nyame dia etu ka Isaiah 42:5 a tie wa de bi Isaiah yusu a Isaiah chapter 42 verse 5 no was sɛ onyankopɔn ewurade sɛ de onyankopɔn ewurade de ɔbɔ ɔsoro ɛtrɛ mu de ɔbɔ ɔsoro no trɛ mu no na ɔyere asase ne mfifiriye mu na ɔyere asase ne mfifiriye mu ema nnuane ba no na ɔde ahome ma ɛso nkrɔfoɔ na ɔde ahome ɛma asase so nkrɔfoɔ nyinaa no na ɔde honhom ama wɔn a wɔnam soɔ no asie nie na ɔde honhom ɛma yɛnyɛ na mo asase so no asɛm ɔsɛ menka kyerɛ wo ne o me awurade wɔsɛ ɔno awurade no mafrɛ wo tenenee mu wɔsɛ wɔpɛ sɛ wɔfrɛ wo na bɛbɔ tenenee abrabɔ nti wɔfrɛ wo tenenee mu na masɔ wo nsa na wasɔ wo nsa na makora wo na wakora wo na mede wo ma yɛ ɔman apam ne amanaman han sɛ ɔpɛ sɛ ɔde wo yɛ apam ne amaman apam sɛ due ani a efira wo no fɛ nyame asɛm no bi na obi a n'ani afra wo hu no kora no wo nso ayɛ dɛ wobue n'ani yi apɔkyerɛfo fi efiase na yi mpokyerɛfoɔ ɔmo yɛde hankɔfoɔ agugu wɔn nsa nsunsum na bronsam akyɛ wɔm no
Why you are free fiase? Ne wana watete sumu every eneduadam. Ene omo tete sum no why you are free prison? Eneduadam. Meni awurade. Ono ne awurade. Me din no. No. Na meremfa mani monyame mo. Ono amfa dan monyam mo bia. Na maye yenso. Na ye yenso. Meremfa ma honi dua. Nyankopon ni champion. Yes. One day see asavo no yesom no. Sanity. Eti Daniel kasem kira Bezaza. Oh Daniel 5:23. Daniel 5 verse 23. Na wama ho so atia osuru wura. Oh Bezaza ekoma no so tia osuru wura. Osuru wura. Oh Bezaza. Nebukadnezar ba. Ana ono ni papa Nebukadnezar kwa capture Jerusalem na Isa fokoye nkwasum o Babylon no. Ana unim Bezaza ni papa Nebukadnezar ni am okofa free Jerusalem asonda mo begu Babylon ahemfie wono. Ni papa wi no bedi ade a. Ni papa na mu kura nyame corps no okofa baaye no. Wamfa anya ahuhubra bia. Ho! Bezaza na yire ne mprafo ne ahemfo. Omo ye party a. Nyame caps ne ne niam ya de ya communion wasonda mu no. Ana omama tajo wako use no originally. Ana music zim. Omo jomani na tie Wase ne wama ho so atia osuru wura. do wu yan se nipa nsatia bia be chonchon wo no wa na ka Hebrew language entra no krampo de se free hill. Wase mene teke wa farasin. Daniel ba ya no be kenkan. Na nkyira se o kire na o tu Bezaza fo se. Wama ho so atia osuru wura. Bezaza die ntia nkyire begu adan hu ene se wama ho so atia osuru wura. Na odi ni mfie enwenie aba wanim. Ana de nyame fie asodam anwini nyame niam ya yusu no wo de aba wanim. Na wo ne wabrempon. Ana no wabrempon. Wo yirenom ene wo mpanafo anumu nsa. Wo yirenom ne wo mpanafo anum nyame corps no mu nsa. Na wakamfo gita ene sika. Ana wakamfo gita ene sika. Kobre ene dade. Kobre ne dade. Enua ene abo anyam ye wonhunu na wonte. Enua ne abo anyam ye wonhunu hwe no mo nte no bosom na wo de wura ahye no mu. No wani mo hwe no. A wo mu ni mo hwe no. Na onyankopon wo home ewo ne nsam. Na onyankopon ne wa home wo ne nsam no. Na wa kan nyina wo no de. Wa kwa nyina wo ne de. Wa ni. Wa mfa ni di anya de. Amma no. Bezaza. Mame, papa, brother, sister, who the busumaji? Ankwa humi wo hwinum no, wa fa anya de pa. A job so de nyame humi wo ni hwinum ni pa de. Obie na no akasa kra ba dwene ho. Ana ade uni paduane na mabosom so. Udi uni padua bo dwaman. Ajim krofo ku jim krofo yire. Udi na ma shower. Ana odi ye gay, lesbian, uni padua nkwa humi ewo mu no. Ura fi se humi ni paduane ba ko je nyame anim. And then the see me too for papa. It was try idea was Psalm 104 verse 24. Psalm 104 verse 24 no was Ewurade. Was Ewurade? Said ye wunyuma si do so fa. David say Ewurade said Ewurade nyuma do so fa. Nyansem ena wo ye onyi nyina. Nyansem no Nyankopon ye na ade nyina. Wabode ahya asase so ma. Onyankopon abode ahya asase so ma. Epuni. Epu kakrakade na da ho no. Eso pa na etre kakra eho na emu amenyamenya a eni ano enenam epunu ho no ana mu amenyamenya omuni ano nenam emu anketwa ne akese ye omo anketwa ne akese eho na ahyen nenam eho na sheep ahyen enso nam bonsu a wo ye on se onguru mu ninie bonsu kakraka nyame ye enso onguru punu mu nini woni na ehwa wo kwan omo nyina hwe nyame kwan sema won aduane Nyankopon ma omo aduane e woni bremu woma won nyame ma om na watase no mo atase wo bue won nsam obie ne nsam na adepa eme won wo hunta weni onyame yi na ni hinta bo ano a na opetu no mo patu awu wo yi won ahome na nyame yi mo ana ahome na wajemu no mo agem na wasane kwa won futuro mu no mo asakwa emfuturo mu wonu de jogasa no sangafo tre na nti ni kire se Om say abu ewu komfutrom onipa so komfutrom endo sangafo tre na nti ni kire se wase ne nipa ma hyebre ene mo hyebre se o se nipa ma hyebre ne mo hyebre se hyebre kro ene da homa wo hyebre kro na da wo me nipa ne aboa se we wu tie no se de aboa wu no se we wu sa ne nipa so wu tie na honhom ba ko no onyina wo honhom ba ko na nipa ne aboa wo na che na onipa ebe chen aboa ni ho na ade nyina yahuhudie wate eti aboa wu nipa so na honhom ni free dot mu a ekonyame animo na fe ekonyame animo na dotia no dotia na san kwa dotiem asasim enti amoa nyina wu a omusan komfutrom wa unyame anwade to se nyansam no ye na adie nyina na body asha asase so ma enti odofa wutie me pasam enti uka Deuteronomy 8:11 ya tie Deuteronomy 8 verse 11 wasna hweye ana wure amfi awadu nyankopon enti wa wutie me hweye na awura mfi awurade nyankopon sa unni ne mransam ane na tamude ni na tamude ane na hyede a mede hyew eneyi so na hyede na ma kyerɛkyerɛ mu akyerɛ wi unni so
na so didi emen enti me pa cho se unya aduane de men na usi adampa etenam na usi dampa tram na wanantwe ani wunwan do na wo nantwe ni nwan adwapade unya bisisi adan na nantwe ni unwan do na ugita ani usika dɔɔso ma wo na ogita ni usika dɔɔso ma wo na ade a wo nyina ɛdɔɔso a na de a wo nyina ye bebre na dɔɔso a wakoma ama ne ho so hwɛ no akoma ama ne ho so na ɔwerɛ amfiri awurade onyankopɔn hwɛ na wura mfiri awurade nyankopɔn a oyiw misrim asase so nkwafie mu no a oyi free wo maame yam adu aba asase so bo nsam hyehyɛ nyinaa watwitwa mo ma no ɔno na odii w'anim ɛde wo faa ɛserɛ kɛse a wɔwɔ nyankopɔn na di wanim adu nante asase so baabi a wo nante a wokɔ wɔsɛ ɔno odii w'anim ɔhɛ ɛde wo faa ɛserɛ kɛse a wɔwɔ kɔ a wɔhyehyeɛ ɛne anyanya nkyerɛ wɔ ɛne ɛnkyɛkyerɛ nsuo ani hɔ so wahu ɔso wo ba ne nkyɛ ɔbɛmu atiatia wɔde ahaha nkyerɛ so Yeah. ne nyinaa yɛ aborɔnsamfo tumi na ɔyi so wɔ ade ne de hyɛ wɔ enti tie ne bie paa kɔe wɔsi na oyi nsuo afiri ɔbohema botan mu ɛmaa wo kɔe na ɔde mana a wɔagyanom anim ɛma wodii ɛserɛ so kɔ sɛ ɔrebrɛ wo ase na wasɔ wahwɛ na awieɛ no wayɛ wo yie so ahu nyankopɔn wofa ɔhaw mu a last minute no na ɔmo abɛgyina yes enti wura fi wo ho ɔhyɛseɛ ɛbɛdu mpɛmpɛnso a wɔasi dan watɔ kaa anaasɛ wowɔ biribi gu bank anaa wonya biribi didaa wonya biribi fra wonya biribi hyɛ wura fi deɛ a tie wase wɔsi na wanka no wakoma mu sɛ hwɛ ne wanka no akoma mu sɛ mahoɔden ɛne me nsa den ana ama manya ahonyadeɛ yi wate hwɛ ne wanka sɛ woawa hoɔden o ɛne wo nsa den ɛne ma ɔnya saa nneɛma no o na mmom kae awurade onyankopɔn na mmom ka awurade nyankopɔn ɔno na ɔmaa wo ahoɔden a wode nyaa wo ho wɔn na ma wɔ ahoɔden bi sɛ n'ahome ni da so wɔ mu no Yeah. wɔn na ma wɔ ahoɔden a ɔde nya wo ho na wama n'apom a ɔkaa ho ntam akyerɛ w'agyanom no Ate. nyinaa wate ase enti hwɛ sɛ wobɛsom wo nyankopɔn yie Yeah. ahoɔden no nya wo dea Dabi. onyame gye mframa no a na wonim sɛ deɛ ɔgye mframa no wode tie Job Psalm 41 verse 5 Psalm 41 verse 5 no wɔsɛ matamfo kata me ho bɔne sɛ enti obi yare kɔda hospital a na wo nkurɔfoɔ nyinaa bɛgyina hɔ bɛhwɛ wo ɔmbɛsra wo nti ɛba sa watamfo a ɛwɔ mu no koraa no ɔmba hospital a ɔmo ka ho asɛmmɔ ne sɛ dabɛn na obɛwu na ne din ayera da bɛn na obɛwu na ne di ayɛ dɛn ayera na sɛ ɔba bɛhwɛ me a ɔmbɛhwɛ wɔ ayaresabea hɔ a ɔka atoro sɛm ɔmo de wobɛyɛ yie ho bɛtɔ wo bɛyɛ yie ho bɛtɔ ɔmo ka toro sɛm o na koma tase nsɛnhunu fa bɛtɔ ɔmo akoma ne wɔ mu no atase nsɛm hunu ayɛ dɛn afa afa ofiri di kɔkeka ɔmpie firi hospital hɔ a na ɔmo kɔka wɔn a wɔta ne me nyinaa atutu me ho asu etu ɔmo ta ho nyina basa na asɔ ɔmo di ho awerɛhoɔ na asɔ ɔmo su na ɔmo pa to su wɔsusu me ho bɔne ka sɛ na afei last minute asɛm ɔmo susu ho aka ne sɛ abusudeɛ akuta no abusudeɛ kuta no na afei na afei ɔda ɔda hɔ hɔ yi, yi ɔrensɔre biom Yes. wɔn wɔ atamfo eti nipa ba ho ayaresabea o bɛyɛ woyi sɛ ɔmo nyina na sɛ bɛyɛ wonim spirit ekura no eti woda ayaresabea woda bohu sɛ afei wahome ne wɔ ɔhene mu no mframa ne sa Oh. na hwɛ Job 17 wa ɔtwe Job mframa no 17 1 ɔtwe mframa mahome asa afei bohu sɛ wahome yɛ dɛ ɛsa me na ahi ɛna obɛdi asase na yɛ dɛ ahi damena ɛna ɛwɔ hɔ ma me afei deɛ aka ma sɛ kɔbɔ amena de watom ampa la ahiyifoɔ na ɔne me wɔ hɔ ampa abusuafoɔ bɛhwɛ wo nyina yi wɔ ahi ayaresabea hɔ ahifoɔ na ane ɔmo wɔ hɔ m'ani tua wɔn ntɔkwa wɔde twa sɛ ɔmo ko ho ntɔkwa wɔsɛ ɔbɛyɛ wɔsɛ ɔnyɛ yie wɔsɛ sɛ deɛ tɛn dɛ ɛnura yɛ kye nɛ obi sɛ ɛnɛ yɛ kye nnura na afei wobɛte sɛ ɔmo ko ho ntɔkwa nsu ni ano nso ni ano Yeah. woda hɔ enti Yesu Kristo ka asɛm bi kyerɛ adasama nyinaa Luke 12:16 tie Luke chapter 12 verse 16 wɔse no obu wɔn bɛ sɛ Yesu bu bɛ sɛ onipa bi a ɔyɛ ɔdefoɔ asase ɛso aba pii onipa bi yɛ sikani ɔtena asase so aba bibi kama ne ampɔn building contractor yɛkyɛ sɛ adwapadeɛ de ɔfa no kwa cars ɛdan biribi a wowɔ bi wɔso aba pii ɔso aba na osusu ne tirim sɛ enti da kɔtewaa na ɔsu ne tirim sɛ menyɛ dɛn me koraa menyɛ dɛn ɛfiri sɛ menni deɛ mede me nnɔbayɛ bɛsie ɛfisɛ aduane no baa ma menya baabi a mede aduane no kora bi bɛgu na ɔse ɛna ɔse deɛ mɛyɛ nie ɛna deɛ mɛyɛ ni mɛdwiri ma asan mɛdwi aborosan mɛbu aborosan yɛto agu na mɛsi na akɛseɛ mɛsi daa na kakraka na ɛhɔ ɛna mede me nnɔbayɛ nyinaa ɛne me nneɔma ɔna bɛsie mewia mede madwapadeɛ ne maduane ne me nneɛma nyinaa bɛsie na maka kyerɛ me kra na sɛ wia ɔkra no hyɛ mu no mɛyɛ kɛsesɛm maka kyerɛ ɔkra no sɛ ɔkra ɔkra wowɔ nneɔma pa pii a wɔde asie ama mfirihyia mede asie ama mfirinhyia pii home didi nom nom na ɔbo ntɔɔyam ntɔɔyam na onyankopɔn ka kyerɛ ne papa sɛ ne fa praa no ɛno nyame ka kyerɛ no anadwo no sɛ ɔkwasea ɔkwasea anadwo yi anadwo wɔbɛgye wo kora afiri wo nsam ahome na mehome gu mu no metwe ma adeɛ afa ahwene mu Na nneɛma a metwe ma adeɛ wɔasiesie afiri no- wo nsam na na nneɛma- nneɛma ɛnyɛma a wɔasisie no kan Bible ni wɔse na ɛnyɛma a wɔasiesie no nneɛma na wɔasiesie no ɛbɛyɛ hwan dea
a wo prepare no Yeah. edan kase no enema na de begum no adwapade no aduane no mechi wakra na wachi no hwan befa hwan befa eti maami papa bro sister ede wadum bre ene yon kwageda asemi ne unante ama ho bai edi fade na nshawma hon kronkron to bi nka ho na di nkunim wo yesu dim amen. Amen. God bless you.